babiomba attention TV so mosomfo akuentwa papa bi ahofa bia ahofa dwale me se me ka se me ntwi makeup timpo bi obetwi makeup mayesa angwam no ha angwam asade nda so se kama obetwi makeup ya meye fen meyes de wan kosa ohumia wani beje na yesanso kwandre ya mbegyina me na so de nanse Tvgh sisters on 40th anniversary na se concert bi na omo ye no ho nsem a eba ye no na me de bedum mo na ye nua ba Piesie abeka na wa bekasa afane a ye bra Akwasi Aboagye etra Piesie FM ka ye no concert course no na anase 40 years anniversary course ye celebrate no Tvgh sister Ephraim penny for pa kukudam na ne nyina mu no omampani president epie mu wo hon ma Piesie minister no ai wo se Piesie se ani timai ne de se maka itimai ne de waye mi ye nyina ye ton bia asa ye de ko Canada ne ade nyina koton ya ye ton ni ye papa na ye ne fort timuda nyame nsa kakra abamunti na Piesie oyesan nyame shira ne bia no na ye nua be ma Akwasi Aboagye ebe kasa fa ho se Piesie sa de na oye ton ndom ton tasuo egu o man pani so no de hu ne se unprofessional na ye sa ka Piesie we fidie ne so no ka se o de ye ntie na Piesie kan no asamba akoso a wuni ha so esesi on say ansa na wo ba be kono dwumadie bi koso Tvgh sisters dwumai na akoto dwum na wo president na wate ho asem se nkrofo keka bi tutu bi mati bebre but trust me ma be sue hu se ne ma bebre wo ho no ma ebia obeye mistake wo fa baby obi beka obesua ade afiri mu and ebi no so ho no ma they just want to insult you so they will insult you but me trust me Piesie say oka bibia me tenacity na me hunu de me to sini wo mu a na ma correct me ho na ma komanim nti de memu bia ha me isan say obi anim say Piesie waye me yie ba ye no waye me yie nwum yi ba ye no ya ade ase me ko baabi na me minister pani bia wo no ma me ko ne nchen me minister a song no to that person if I say one timin someone make no ase that is how I me bia de bia do do obetimi a go back ahwe me ko program jabo kese bia se pani bia wo bia me kai Eric ese du body ni wedding crowd ni din she hoto e enti sa edru meso ana me dia hye wato na ekwa sifa se edru so amedudi be se ho God of Enoch he edru be bia nipa ko no ho no me bo nipa kro ni din enti ade sa na me but I've learned to say I shouldn't have done that. Media me hunu boni bia because say wo to nyuma wo ben na so ade he o tro no I say na yo sa no ade he okay ma kwa babie what Piesie se wanu ne ho kra se wo yes ana no de osua ade papa Piesie se bia se wo to na se wan sua ade ontimi nko wanim na ka Akwasi Aboagye beka na o se Piesie obeye kokoti bi na o keka na adwe dabi Piesie abre ne ho ase o so no o hwe video ni ye chinase no ono a wo hu se waye mistake nti next time no obehu se ne a obesi ayeden minister ebeko na o hwe nwum na okọ bia se a aya na mpanifo owo mu no aya otagbo mudin tro na ohu o mampena se anije mroso na wo so mamponi ode ne Natalia ni fra ne sentoma no ho na tese obo na mrane obo mampani mrane kakra ba sesi an wo say mistake esepa next time on yesabi mo so fo akuentwa na me de nsem medo akra